Mela for mama wo akwa ba bieu efambra emergency Ghana TV eso enenso da obade no de yenkwa ache yen ne yeda so tenkwa na moje di emu afurusane yakasa asida enka obade na nkasa ne din na enne mame bia bepie mu hase ne nsem a ode to dwa nyina ene se owuo aba befa ne kunu ya na ejapade a okunu no ye ma oyire ene emma no ene na etwe ho atwetan omone na eku ho denden di a enya asem ketewa enu nti amanatu anamon abafidiem hase ya oba besre se empenifo muwa no na omonfa bebi anokra da no omonfa ento kame ho ne yenko nkotie ma menanu mu nsem ne ehu kwan ya ebefa so ebekasa asem we ebi kame ho ne yenko hwehwe video no embra oba akwaba oho te sei ya no abi wa no amame wate udi de sei Mariam Amadu ofri he na ba ha Mariama Barekese Mariama awiai die na du free Barekese abaye nim wa afidie so kan wasem na mentio me ba ya untina me ba cho mi kunu ni e charge apade en mai ase me dable no o ma di afa ya wina se boye panyinu ifie ne de ma me dampon baako mi kunu kra de o che no ma me dampa miensa na mi kunu panyinu se da bi wonte ase na o se san no ma me dampon baako no ma baako ya to alu lenten ena omudi asase baako kan ho se eno so no yemfa emire dro yemfa kan ye de no ema ikutu sonsa ena de betran ba bi nti wo mu ana me ko makoho me ko no mo de ba bi adulenten no mo duadua aburu ni nkuruma wo me de man kasa ma ho bo anson ke wo mu ana me san ko hu se me kwa man ko me tan ko ho sa nti obi na be ka kire me sa na me refie na de ma won mpa na me so ade me pese me pe ma ho bo ana nson ye yese me mpe eno sa abesne ko he na obi hihye dan wo ena me ko me nkwa ma anko me ne me braba de ye de ma wo no de ma me no na ya to adru lentil no ya to adru lentil obi ye dey obi AC nti me ko ye no ma anko to obi a wo me ko to nkwala ne wo no ena me san ba nti ma fie na me ko me kunu panyin no ena me ko no ofie na me seja me cha me seja me ba wo me ko ofie ho me ko ye edan no ya si obi si dan me nim ni pakoro ena o se ena yawo ene be ka kire ne se wo si dan no na ne die na wo si wo nwie wo wia wo betu no de me safo abrem ena me so waja ma nya de ama na anya me fe minimu nya ne te ya mente ba bi ya wo me number wonti me makro be frɛ me phone so maka bibia kire me se bia se mpese me yese ni se na me so hu ma dwena me de me de ma wan ka hwe an kire me ko papa no ho no mansa na papa ne ka kire me no atikwa wanti me amba me ho me ka bibia an kire ko pem na me dia ba he ya ba ka me se me wo nante ba me ho so amba me ho amba mo me ka hwe an kire me eno ono ade ne pe siye nti me ko hunu ya me ko me kunu wana me kunu se wono do be ka kire ne se o si ne die bia wo to akọ no de me safo abre me ena me ka ya pa ne se wa anya de se otimi ma ne kwan ma ne si ade na wo se nko won frɛ me na wone me nka na bia me pena na me mpene muso ma frɛ me wasi ade na wie ena de me yende na me de me twa echi na me sɔre ba me fie nti waba ofie na ye de ena me de ba me fie nti me te wa so ma hu hwe ma nte ho hwe me ba ya ba me ho a me ka hwe nti wo mu a che na nse na me san kɔ me kunu ho sa ja me se me hia me dan ena o se me nya abotre wo be hunu ya no na one na akasa ma nte hwe me san kɔ me ba be ma na so kɔe papa na ka se wo no asem wo ntimi kɔ de kɔ ma na bi wo ho no e ma na no e frɛ me ne me ba no ene ekọ na maka na se me sere no won kan ya wo se on fa me dan ma me na so ofra na so ka na se dan ko kwatra mo nya 2 years no ma ba be je me dan nti se dan me pedi a me chia ne ka na me fa dan na me nya ready nti na dan asase no e da ho no se ma ye ready dia me si me dan
na papa ka na me de me sole ba me baby ti ma ntem ho hwe bi me se me de ba ha se me de bedan mu they say die enti no aba ha o de bedan me je me dan na me de me je okay ma yen hwa de bi papa ni wu ya ye che ejapade do wo oni papa no na mo wo masai means me wo miensa oni papa ne wo miensa ena yawo no nso eye papa no ba panyini ana ne mampanyimfo a enye de wo na awo ye papa ne ba panyini nti na papa ne wo mampanyimfo ene yawe ampese bi hu se e mampanyimfo wo ho ansa na wo ne wo nso ba ba wu bi sa na tie okay enti bra papa ni free mu no ejapade na busuan ne ba mu ba be cheye na de mampanyimfo no ya ma wo no mu bia na ya ma ye chem ya kwa ya chem pa me ne ma me miensa de aka ni na ma wo mu ya ma o miensa sesei kire me o miensa ni mu edan me fa se dan ba ko da miensa kire me mu yi edan no yesi dodo sei na awie na ye nan enan ni yesi awie de ye moso no eno ka ho num ena de ye aboso no ye ma wo mu baako ene ye de ye moso no enso maawo ena de ebiem ye sande maawo na wo mu ma me asase baako e kan me de na se yisi na akoye miensa ye maawo dabra e ya asase baako se honso munsi nka ho okay ena de aka ne ye de ma hwan no ye de ma wo mu be we no okay na dabre no ebi ni ho a na nka yawo betumi akwa akosie ebi wo ho sene wo de ne nko an oye na dwen so obisi ebi wo ho pa ebi da ho sisi ameka sei na wo ko wa nka sa nkire wo kunu panyin na wo ko ne ho no me ko me ka say de ne say asase bebre na da ho de na ho nko na wo mu besi dan no e na ono ya le ke say dan ni pese bu enti na o pese wo si de tale we no e dan ni pese bu dan enti no wo pese wo si de tare e ka we no na say we na anya kwan de ambu na ne de enti no amebo wa mane ansa de enti a ene de minim okay na sa dan no de ya wi a ya boso no ya ye ma wo mu ba akodo eno mo de ye dey eno me de ma han o de ma han ono kwa na ma ne pe onipa de ma no okay na asase ni mu ba bi esese wusi ba akonso ka ho na oba benyam yensa no ho mo de aye dey eno so ye ko onua we nso asi onua foforo nso asi ye kire wo se aha na ya asase na afaka ho no ye kire wo ye kire wo ye kire wo ye kire mi ena ya onua kuma asa akosi ho obebo wa mane wa mo mane na no nso waka kire okuru panyini eno me ko ho a me ko me nyina me ko eno wo we ni kire se be ene gi se me wa yi me be peja dan firi ho hwan na ekasa we no we do ko si dan ye friend is kwaku se gi se me be peja dan firi so ne dan na wasie no che se wo be peja firi so aha ena me se me ntimi peja firi so se wo na wo si ntimi de me ntimi me peja firi so ena me de mi church ena me teme baby Oteg 102.9 FM enti ade omo pese de de ama wo ni nyina wo mo je ka wo mo de ho ana se de wo maje fi se wo nua ba ikra ka kire me baba ya ne se wo mu ye duba ko se ekokọ to kra na ye ni ajapade bia wo fie ho wo mu na wo doso to mu na wo ajapade na msidu se ekokọ to na ko to jema mo a me ba betala se me nda abonte me ne me man so ye be da fie papa no wu wo nsem ana no mo ja awade dabi ni nja awade tudi kuna me pa cho ai papa na ankasa wansiesie na chi ansa no wu nye sho se bi a were bi ana bibisa wa nya hwe wa nye enti ye fie mpanyimfo ene che japade do ti se wudie hia opa ne se dan na ya ukusi ye no mfo ade ma eno ane hia okay ene maame Mariama Amadu onna ewo yanim hawa afidie yi so emema we ye mo asem be ma bewu
n'akyi ya na ensɛm a ɛba no ɛsoso na no na me nenamu na me tietie nsɛm bi wɔ panyini bi a na nsan wo wuye bi mu na n'akyiri agyapadeɛ na adane nsɛm na nse kai asoa ewuo ni de obewu nanso akyire no sa nhwe yia ya na ensem esoa okay oba de na wo pese obisa maami amadu yo maami wadaruma efie na omo kyeye no edan na omo kyeye no wo de maaw ana omo de maaw ma oh okay say de maami mba samina me kwa awade bra wani kasagu ade me na me kwa awade enaja sana musunti na me wo akora no ntimi fa say ye de maami ne memba de maaw ne wo ma na je se sanya wo kan ye dan no ya maaw miensa o ya maaw ba ko aha na ba ko de ye nwie ene yesiko wie ne fa na da achi nkwada ne nya sika product bi da no mo sia ka ho amana be ye miensa sabre no na say na aye ready ene nipa damu a na eyeyi efie ni nyina si ho so bi o ma me efie na ye dampon 9 na ye dampon 9 ena ne ye wie ene nipa damu a na yeyi mpacho an eno mu ne yeyi ba ko ma wo ene yeyi ba ko na aka miensa mpacho an enti ena wokura ema no ana wokura ba ko no so efa miensa no ene de ifa se miensa ne de ma wo mu ene nipa damu a na yeyi no mpacho an eno ne de ma wo mo na asase no eye full plot ana ye half plot ene ye si bi agya bi full plot enti se wote nampon me fa ne se nampon enum no a ye nwie ba ko no a plot na aka ni nyina no ekodi wokura no FM ene ye san yi plot no dampon ba ko da bre kan wo de ho je se ye yi dampon ba ko no efiri a plot na aka no mu a de aka ni nyina ye wokura ene ne ma no nye sa wone wo mai montamo te sei oh me no montamo ye fine pa wone wokura ma no montamo ye kama pa enti se montamo ye de ne beba se yaw ekwa akotoa wo dan so ya wo no anso di ho dance ye se abusua de amawo na enso wa mebo amane wo se montam ye ntina mebusa asa no na me kora na me nti ase me no wonte bone me no makora wo ho enko le untimi makora wo de frɛ me na ka bibi kyerɛ me wan ka hwe ya nkyerɛ me o tesa dan o muti no bi a mama mane obi no bo mama mane afei follow up meba obade follow up to the mesa busa ye ya woni oba ne nso ye fine die ne ba ya wo kote se oba no na wafa wo wachi ye saade no wantumi ankɔ oba ne ho no wankɔ fɛ no amusa se yawo adenti na de wo papa no mpanyimfo de amame na wo se be hyehyɛ me koye ne no woni ho na me ka se me kɔ me kunu panyin no ho e ho na asɛm nyina akɔ wie nti na me say o me ban kɔ obeba me ho amba me ho kɔpɔm sɛ na me te hase okay obo se si o ma no miensa no ehe na o motie na he na o moda me pa cho be ma ne de wote me na wote me na fi na ba na so me ne aba ba ko nde wawale na se si a o ma na ankasa de sa papa ne fi ho ne de o ba bia ente ho me ba bia ente ho sa ba bia ente ho o mu nyina san wo nkyɛn o ma nyinyini kakra o ma nyinyini aba na da me ne ba ha na Aisha no ka kyire no asemba badabi akra okay eja kwa me onso busa de opese obusa maami amadu na okay okay eno amadu ukoto se ya o shedan no de ne sikwan se ade ne ya wo de o mani nya ya ojai nyamba be yema de ena me se me kwa ma ankoto no nti me papa so na ye panyini nti na ma me so me de koda no na ade no amfa na ne se onka nkyere yaw se onjai mane ntoa so se papa no ka kyerɛ me se obesra ne se one day
ne deɛ no a wɔte mu na labans no wɔde bɛtua de wɔde ba bɛyɛ wi ne na ɛso a wɔde mesafo abɛba bɛhɛ me nsɛm maame amadu ma yɛhwɛ ne sei deɛ papa de kaayɛ no in this case saa dan no nyɛ papa ne deɛ sesei ɔno a na agyina mu na wakyɛ ɛna wayi wo deɛ de ama wo enti papa no edi danseɛ sɛ deɛ na yawo hyehyɛ no ɛyɛ wo deɛ enti ade nti na papa no ka sɛ yawo de dwato abesi ɔno mom so na amɛyɛ wo so sɛ enti na papa no ekosi ne so no sɛ wɔn deɛ me de minja ama ne nsi ɛnyɛ hwee me de minja me ba no no enti owia na wɔkwa no de safo na brem enti na ma no so me de minja yɛ no sɛ wɔn deɛ wonsi enti advance ne so yɛ no ubisa no papa no kasa asa mecho ubisa sɛ bia ya wo se wo tena mu fie mi nsan fie nan fie mienu ansa me ne na hyehyɛ bibia on na hyehyɛ saa de no nti ya wo si da no wie ya wo tena mu na di fie sɛn me da kyɛ me ne minim me hu date no nti yɛmfa ne ya sɛ ya wo ete hɔ me boa nti what way bɛ sɛ me yɛmfa ne sɛ fie mienu wakɔ no hɔ ka ya wo bɛtena dan mu fie mienu ti me gye me dan oh ɛna me ka sɛ me kɔtɔ papa na nim me kunu panyin na nim wɔsasa no ntimi nka na ɔde mkɔma papa foforo nti hɔ no na papa no ɛfrɛ no a wɔsɛ wɔnyɛ no wɔntena mu 2 years nti dan no wɔntu wɔntena mu 2 years wɔtena mu wɔnya 2 years na wɔtu na wɔkyerɛ ɔka wabɔ wɔdan no ne paatɔ wɔnkyerɛ me wabisa no da mere bi musa no ade wo bisa no na me agya me yɛde no makɔbusa no sɛ nipa yi me asam no me da kɔda obi na nipa na abusa nipa na aka sɛ wɔntena mu 2 years a Diana Kobusa ne ka asem bi na first day a ɔkɔ mu no wo check say na busum wei ɔbɛ kom kola me ma hu nti obeda wo say 2 years na so ana enso yi ana me se me ma hu tam ɔde kɔ mu na ja nipa no ɔyɛ ade no ɔse nipa na amɔ na maneɛ nti kwan ya nipa de fa so wie ya kora no ɔno onim ɔbɛda no a check brɛ na me bisa ne sɛ nti wo hu sɛ ya otim so no hu sɛ ya wo no tim ana sɛ tim de mu sɛ watim no wa so wo di wa no hu sɛ ya otia yɛmfa sɛ na ɔbɛhu sɛ otia nti wa make ne na to wahu akusi mne sɛn nti wo twa mfie mienu no nwi me da nde ma se sasa na me da se okay atifo ensam no ɛha yaw ɛwa ha ɛna ne nua na maame kyerɛ sɛ wagye na saase no ne nua ne nso ɛwa ha sɛ bɛɛma te ase na wanyɛ wela abusua tumi hyia ne fie mpanyimfoɔ ɛkyɛ agyapadeɛ sɛ fie mpanyimfoɔ hyia kyɛ agyapadeɛ wie na yɛtu nsa gu so a ɛnsatuo no esili die fie mpanyimfoɔ aka no me papa kyɛ madeɛ utu nsa gu so ɔse ai hwa na yɛ danse ni sɛ utu nsa gu so oh agya kwa me na ɛne ɛdeɛ na abanti agya tabɛ pɛ so ɔsa bɛgye sɛ agya padeɛ na papa de akyɛ wo no enti nsatuo esili enti sɛ fie mpanyimfoɔ aka na yɛakyɛ na maami etu nsa sɛnea wɔɔkɛn a automatically ɛbɛyɛ ɔne ne madea enti sɛ woyɛ maami ba na bi ɛnyɛ ne yɛ mba nkasa na wopɛ sɛ woyɛ biribi a until sɛ ɔno na adeɛ ne yɛ ne dea no bɛte aseɛ sɛ I have permitted you mamau kwan sɛ kɔyɛ uni ho kwan sɛ ɔkɔkɔyɛ uni right sɛ ɔkɔkɔyɛ enti deɛ nkita ho anan komudie ene kɔɔso enti a akɔfa saa sebui ɛde aba no yawa ha kwaku wa ha anuanom ni mienu no ɛmɛɛma no ɔmo wa ha kyerɛ sɛ deɛ kwasu obi tifi a wahwe yɛ ade ɔbɛka ne sɛ ɛnam sɛ mo na mo yɛ papa ne mampanyimfoɔ nti mo pɛ sɛ mo de anihaha ne ani brebi ɛpam maami ne ne ma no efiri asase de so enti ɔmo nso bɛklɛ wɔn ho na mabisa ɔdom nso ano asɛm ɛwɔ saa nkɔmmɔ yi mu
ya jamfi medin kan ama na kwa aba ne maame ene Mariama Amadu ne papa yere na wiai maame ene de ne mai aba yanim ha ewo afidie yi so na nkwadaa no maame kire se ono mpese wo fa kwa bi so na sebesebe wo de ne nsahya boase yawo asemu a o maame ede aba betu yanim ewo afidie yi so yi uyi ho ano sei e pa chom dasi mitia wa chefu nyina okay me chama adwuma efu nyina ne me yere e maame no papa yere no ye de dam yunu ne ma no ne mo ba akoso ne abo ba akoso de de ma no kra na me nam dem na me tuye na me de ma no se ye be ba de wonye na me kopa bi fa mi tintu e bi na me panyini kasaguwe mu eti me de dan ma no ti me de ma no ana me tu free free na obi ma me man twa kakra bi na me kotena ye ti me to ana me se twa na me ko ha dan foforo na me tuye na me sa ko ha dan fe na dan bu ti dan bu ya na se de ma no na ya boso no kra kan bedem ti modi na me se da bi me nhwe ma papa na japade a waje na kire no ensei emo bi mfiri ba bi me bodi dimboni se papa no kura je na japade ni makura ntima hwe so yie eti me kwa ko hu chia me dan kwa wona epanyina wo da ya no na me kwa na me se chia me e dan na de mama me na ebu ayi kaka bedemu na won se ba ko ni so bu na o se yawo me hu na chia me pese me ye nyame boa na me hwia na me tina me hwia na me tu me hwia me ame dia na me safo na ko mama me no me fa nya wi se bu obi no si yo ne ko hu mama me no wona ye ne dia okay me boa na me ni me nua we ne ko ye kwaku ti ko na mama me ka so ne me ba e ya sempa kokoye oko hu mama me no ko hu mama me no o ma ye oko hu mama Amadu me pa chwa ne me mama me no me ko ne na ase ewe ni fie ewe he ewe zongo ni fie no tie o ko woni unua kwaku ne ko o ko ye no no nso ne hwan na ne wo ho ne ma fati wo ho kwaku ade wo ho na maami wo ho bi mpa to aso o de to aso eti eko no se ne me ba e ya sempa kokoye timi ye dan no bi ye dan du ba bia na me nya oba foforo na me ne ko ti tu free na me nko de ne kura na ye ko ha dan foforo tini atim tiatimo na fe me se me ko fa nua afiri nwura maba ta bobo ya timi ko fa nua ne de ba no kwan so me duru fie ene munu begu me na so timi tu da de hye me nem timi gu so ne ya de me ko hospital na ye 8 March 2023 namba den timi ka che oba ne se oba sisi a me pray wonko a wontimi nso me mu empagya me na me nso me kwa nso ntimi nsole ntimi yemma me nuamo e dana ma ya me nwiye no yenko tena mu saa nyame boa na ahoden ba ya toa de me ye ne so no si yo open mate timi ne koi ti ekwe ne kwatena mu ya timu afan tima me kura ba dem wo kura be hwe me abela me pira oni ni me nyina ba hwe me me je enti ohon ma na ode kwato obi anu se wo hia edan no ye frɛ no open mi bodi aka asem asona hene ode kwato nanim tori to nanim na papa ne frɛ me no se ya wo kura me pew ma pew se me nyawo na me se ja de no se ya wo ma me da betu manim se wo hia ne dan na waje ne dan aboso afi kura de ba ko kura ma han kura diska no na me so openye za na tie edan bugui na me ye ntimi bo na ma ne bo cha me dan kwa ma ne se nya me boa na se me tena me wie me dia ifi se nya me dia me mfa me di safa bebre no no se o ene se o dia ya sempo no waka se ne ma me nya abotre na tena me ne wie o die e fa safa akoma no ti papa na ka kire me dia me se bi obo ma me na ma ne me wan ne se da no branda mo frɛ me se mu hia mo tek na me de be open. Okay. Yawe Open. Me se busa sa sem we bio. O ko maami ni fie ko bo na ma de. Me pa cho an me coin. E dan na wo ye na eduru sai na te sai na start say wo ye. Na dan na du lent say bo lent to so. Ene dan ni bugu ye. Itina ka full level. Na me pe ja to aso. Na maami ni nim se dan na buo. Me pa cho wonim pa. Nyaw na wo ko bugu ye. Dabi ebi kura nsi mabla bum da. Na maami ni nim. Wonim pa. Okay. Se enya wo de anti e na wo ko de ye ne dia ho. Se ukura bodua na ye nantwie dia ekuta udi na he kura entumi medane nantwie. Okay. Enti hyehyeye bai
na wo ne wo maame ne ye se be ye da ne ye ni say mi tu free nyame bɔ na mi wie me dia na me de ni safo abre ne hye ya no enti mfie wa hakura na unwie wo dia na uti opan me dia de Nyankopɔn adom da bia me ka se me nan mi obi a me ho de pa ba adwuma se mo a me mfama adwuma ni agro by accident ne beto me kwam ama sesi ma break me die esan ne beto me ka me nyani pa me ye ni afo ana sen ka bi mfie o me nye ka me ye me de dan de safo akoma no da ben opan oh say no so we share subject matter of the whole case ya ababejina da ben di me kram ka kira papa de say me komu kram fi bienu ni a wo so ohia ne dan on say ba ye no wo ka kira papa ne say wo kra wo komu fie mienu enti honi nyina boils down to enhyehyeye enti ne ba ye nti say o koma me ne ho o free chiame dankwa ho e koma me ho no woni na anye bibi say ma me yi miame de miama ho den miame sika e na me den ye dan no na me wi a metina mu sei na me de atemeka ansa na me de wa de apan na me nim say esan bia me de e meto me kwem tinam ni se metima wie me de eni mani mi ye am de safa ko mama me o ma me se o gene dan wo pan me se mi sisu biem o tua me ka me de dan be ma no o tua o de ka e dan na me ye no obi tenchen de obisa no o se wasoma o se ye enye wo dia enye me dia masoma o se ye baba ko no so sei okay wo de chaupa to mo hwe ma me nkire wade bi amanfo etie entie nhye saade we nso se fidie echi aboa ni sonko eni jane nso a ni sonko se ye chaade a enye wo dia se me masase wo ho na wo de ye mfa de wo kan kura to be true na wo ba besi e wo me masase so na wo ne me anya nhyehyeye bia metumi aka kire o se free ma de mu nhyehyeye be na me ye nhyehyeye e ya de a obi a wo tie me ne e ma ne ma bi mpa wo ho da se mi nua kwado mama kura na me koye na de nam nim se esese me ne ye nhyehyeye a me ye akina semunti enti wo kwa akoya de no wo anka se me ba be ya wie na bia matenemu akoduru sei o se me tenemu aye me de awie enti bra wo de be wie wo de nobody knows obi anim bra wo de be wie wo de ebia ne se okoye ya akwanhia kokko ba ye yi a sese yasa akoya asemfu free enti now o ka kire ma mi se wo tenemu akosi se obewie wo de a da ben eno akoye another question bio ene so so ohia ne dan de a on se meka no on fa meka mame ono na sa se da no so ma se bra be ye eye ne dan ebu eye ne dia enti wo akoye na wa anye ho nhyehyeye bia enye wa wo mfom so mi mfom so okay me mama bedwafo abam ensemisa wodo obebusa yaw enawie yi na mesre mo amu tie me paper you know the lie paper book you know the lie whereas ma pende me signature ana metim na wonso watim na dansifuo wom na ya san maame krata yi kire se oba ene me yaw jamfi afi 20 sense mu ena me ni wahia se me ya wo dan eno kura ya de behyem na dodo a wo de wie dan no me de ebia bosumi mienu ena me di si dan na wie na me si wie a metenemu akodi emfie sei di atemeka me wia me de wade amawo wo ba brofu mu afre ni BOT build operate and transfer ye nhyehyeye no matter wo ye me maame wo ye hwan ya ye nhyehyeye na wa nya nhyehyeye wo de wano akoka wo fa na busua ene na maame ni si utiri so wo gene dan o nse ba ye wo so wo ka se ne ono so nsese meka no wonfa mame wo ho bia meka no ma bedwafo bebam na onom nso abebusa asem wo pese onom nso busa na ansa na abedwafo bebam abusa ya wo nsem no na mawi akokọ akuso de enti a ma mi asase a wonom wa papa panyini eye nhyehyeye na ho nso ode ma wone ne mma ono nso akosi na ma mi kire so okokan ya akọ akuse
se maame ne pa o me pagya dan ni mfiri so eya mpa se kwaku kan asa asem no so o kan asa die nti ene ma ne kaye. Happy birthday to you, girl. God bless you very much. Good. My bega for waha kwaku so waha kwaku for the sake of records ye fra kwaku die Idin kwaku apia wada me buru maami asem a wo ka se asase empanyin yiye ede kan ne de ho na nam kwaku ho na wo waba abegye okokan ya wo se opa ometutu wo dan ni mfiri ho no kwasem be ni wom Madam ase se mesumenya sa akwanya da me di me ho no mi si me dan no me ne maami ani komoda maami nso am me nimu da na ye my be a friend coach obin wono ene de obi ba ho se o beto obi meto sa maami ne eside japade no na ma nipa ne beto asase no obeto fie no o ti asase na ba bi esi fie no me mesi me dan ena ko pra kan ne se da bi o ye court no se maami ne mfa dan baako na de ye nwie ye no onfa no wagye baako nka on nya miensa saa na court kan se na me papa nua no wodi na de no emmo krata emfa nto na ka court nsan me papa nua na anye ena empofiri papa nua no su firi mu enti ye de enim se aka maami ne dan baako obede obegye ne ntwa asase ma ne se aha anasa ha na si dan no saa na mimi nim ti mimi si me de ne maami ne me maami ne na anim komoda wono so amusa ma wono kwa amatu fi oye cha coach obin ne ba ho ebedi saa da ekọ catch saa maami ne secret nyina coach obin ne edi saa adwuma no on dey secret ni nyina kire maami no me ne ani si dan coach obin na asa ba ho ebehu no kodi ho entro kire maami no enti me maami ne woto no woni me ni da ho nkomo okay won ka ahwe nso nkire me da na me ni nso nkomo nso da o ya we say before quarter sebukro ya wo okay o ya we say abusuamu mpanyimfo hyiae ema de court kora ne kae na abusuamu mpanyimfo ne ka sa o ya we sa ya we na abusuani hyiae na ntentam ne court nti court ne kubu asem ni wie okay enti abusua de maami kae na abusua ne ka ne sa na court ne koto yes na court no so e ka sa enti de abusua ne kae na abusua ne kire wo sport na wasi udan ne se ho na maami dabi abusia na ankere obia no o kire omde omo se aka ne udan one room won kyehye okay nti ankere se wo de be ya attachment ama wo de ana se wo be hyehye ne hene da bi nya sa na se enti wo de hwan na kire wo sesi ne ho eno me ana me sie adentia se nka ne e basa e ya asase e ya nuanom nyina dia enti collectively anuanom se 20 something o se 15 something o mu nyina na muhia kase kwakue wo hyehye wo de wa ha yawo wono nso be hyehye ne de ha won na epanyini akwasua manu be hyehye ne de wa ha kwadwo mama be hyehye ne de wa ha saa ade no anye saa na wa wo de wo pekọ hyehye ho me hyehye me de ne yete ebi tu mfimfini eno kra me ana nanse me saa krosu ne se ensuo na wo ho nti nkrofo asansuo mu hwie go ma me dan ya de asefo ena de titu mfimfini ame bloko no asase ne ya nkyere se we die ni enti me pushi ko kakra te one room eto ho oteto ho ma hwan eno de eye nuanom asase enti me tifi efiri minsuo no ho kora ensuo ne ben edan no na me twen me die ni firi nsuo no ho ekora mo panyini ne hwan ye nyina panyini ni ye de ni die ma de ni die se no ade nti na panyini wo ho asase eye papa de oba bia wo mu echefa se papa anye real amfanto ho na wo ba be ye no wankwa nkobusa panyini no ama panyini na nkyere o se kwakue hyehya wo de ha na wa wo de wo pekokoye se jazz piece e de to ho nte ye nyina me mesin ni ena de odi machin su mesin ni ena menu ye electric eda nti ye nyina na ye tena ase fa adwon na eda mi twa me blog dana akra na two foundation nti ye na menu ya de odi machin se da bi anti bintua na mi pushi nko nenka ka no da room to aso ti mi pushi kwose me fansa ma pushi akwose nipa mi yenu ntem enye sa na me pachiro mo wo panyini wo ho meboa menu ya no wonte ye nchen
owo ho ne number kura wonte wonchen kura no unim ne number entinga wo ye ready mesini me ba be hyehye me de nua panyini wona wa panyini enti be kire me ba bia me hyehye bibi sa nkoso dabi ye ne mema ne miensa ne ye ni susu ho na yete asase ne ya mfro oba na nka okay mate afei maami amadu sorry nenka emema ne mienu na afei me mrante no omonso mebusa de opese obusa no asembia na wiai Prempe Christopher eno se nana ya akrobia asante enkomo a yetie die nana mi huni se ase ememei onum wo bibi tia onum maame na kyerɛ sɛ court kora kyɛ wana de asɛm ne court kwaku acho me maame na bra wanim me maame na me papa dodi papa de ni pushi ni maane de asɛm ne court ɛdi enti no pushi ne maane de ne court aha ya no ho ye di o pushi maane court ne sɛ papa ne se me maame agye ne mema nyina awo wono wanwo be mada emafo no wo ye eti ba ye no ai busu ehye bu akonta no ai di 1 year no na me ka se set sadia me metu afi me da me dam na me dia man kura no na so ndua papa ne ka so wonti ase da wonye dampon ba ko ma kura no e mama me no na nka mo de mo ya adwen se mo mama me ne dampon ba ko na ye du ba ko na aka no na se go mu tifio no ya cha mo ya che me yansa na ma wo mu no matinim e che be wi asere ko papa no kura be wu no ofre ye kura pa ya che se boni bia ye ni bia on fa nche no opaya chini 3 days wadi wuye na nka na nya sisie nso ne eja se ye wodampon enum ye mo ba akoso maami ma wo mu ye miensa asase san ka ho na mo amaka ni nyina ma ne ma miensa ni nyina dampon ba openye de ba ko na mo so no ayede aka ho eti pa ayi chiame dan kwa ne ka se memfa da dia papa na gya mfa nya adwuma mo so ma enkura no me maami ba chi ne jefa eto no condemn se opese adwuma no ye boguo se ye oba man pa ba me koso ye adwuma no obaji na de ne de no eto no condemn mo papa nua no wonya hye so ohu se mo pese mo sisi ma e bi kura si da se meti so obi o ma brabom binsi de papa nua ne ka ye no mo ko court obu aye no nya sa na court bu akoye sa be bu akoye nana eti ye court no mi en kire cha se biem court mi court kire ye se papa ne mla me papa nua ne mla no me de da ba ko na aka no ko mo so maame no na nka nya maame nya mienu papa na ntuna nya nsi wo biem ko pem se papa ni be wo frɛ pa yo twa se boni bi e bi en fa nya ya ene kwan bi so no wo biem mani fa baabi ene de obi nso badwene ne se mo ya madwe se mo mama mi dampon ba kunti na wo waye fast afa ho abesi dan na ne mo so no aboso akwa akotenem se be ye ba be ye oban ene de me kura de enim adwum kura se me fa sa dan ne da oba de achi ame akra wanya 211 yo mate ebro so atre owura me de hye wo de na se won kasa ye mo so wo no ma me nhye ye amo ye se wusi wudi ewie a ana sisi akwa akoduru se wansi awie na wo so ogene dan nti ometua wo ka ma ho ne se ya kan akoduru endi sisi e se emfie aduasa na se unsi wo dan ni wie ya e kire se maame no onya ne dan no obenya dabai obenya na me ne ka se won tia se maame ntra de ma me nwie me dia o don fa mi sika me wie no na me sisi se emfie aduasa na wo wie ya na chese ne nsanka ne dan yo nsa be ka open dabai o don ma me mfie no na usika say na wo de ye dan ni nti a wo pe opon de wo wa kan wedding kan atena mu 2 years ye mfa wo de ne kura without admitting na wo say pe mfie num de aka ho aye mfie nso sika say na wo de ye sa one room ni nti a wo pe kumasi fie barkasi fie mfie nso open me di 250 million ye dan no 250 million mo amoye estimators ewo ekuro mu na mutie mo ayen estimators mumpe estimator papa we ya last time ye obi pese osi single room no eye attachment to a dine foforo ose na dru lentil ena ebubu ye enti ohyase free flow level eno aboso monye estimate
na momfa mo aye momfra asem beba da bi number yi wa wunim mu no ana estimators ya mo krum ha na mo aye wo de befa wo befra asem beba da bi number na fafa 05 36 0536 22 2554 0536 22 25 54 a single room enya 4 corners atache edan foforo enti 3 corners fro ene ye enti one side de ya wie enti that 3 side empuma wom epunu wom ni ade na oteteye ene wabo ne lentil aboso 250 million 25,000 Ghana cedis na ye anonso so ye say 3 years ni na afibe mu na 2 years ni 2 years we na ye 2 years now mi ko mu no uko mu ni oh okay now shall see here ben ya ndem lo fi open ene je say backdate aha enti mame mu abe 2020 open intimi kai de 2019 me pacho me de ne de me wie me de na san no ni wie ne da me ko me de ni mu 2020 wo share wo de na setamben me share 6 months pepe na me wie enti tamben na wo share ye me share to ayi 2020 no February March wo share no no share no share wato awie no omo so okay enti means say wo share wo de na 2020 February March mu dia ono be share ono so e share ansa na be share wo de na enti ne de be backdate akoba 2019 or 2018 mu de ye pe obi obeboa yen calculation a ye de ye that time na cement boy ye say na nwia boy ye say say wo wa ye ne kura no hwe say mraka na wo de ba o se wo de mraka ba wo benya asem asem we no me ye ne senka ye abusu asem enti ye hunu ba bia ye de to ama asomdua ba ba say wo ba bia wo de ba no de mra na e ba so de me ba me kira wade so de mra na e ba de a ye backdate akọ ni nyina no ye hwe materials a wo de ye eno kura no ukohia de wonye na nasem we de obeka kira o say produce receipt ye wo ho enti wo produce awie no me no wan kon hihye ye bia se famfie sei ana abusumi sei na fasi dan no wo dan a wo hihye na waba betenam kosi se obewie wo de no enka bra wo ni bewie wo de no ni nyina ye ho hihye de to se bia wo de busumi num wo de busumi mienu busumi ba ko na wo de si awie ye contract asem ansa na wasi awie no ye hunu hihye ya wo ye de aba betenam wate usika oba de busa wasem no e asumdwe na ye pe ye busa wo busia sem wo so wo de no wo bo ho kasei ya busia sem wo so de no bo ho kasei on de sasa ase ho asem na maame yi kan ha wo bo ho kasei o me hwa de me satam de satam na me fa anu ni tu antu de wo bo hwa wo bo kasei wo se wo nua wa kan nyina bom ye ne sa amaye me check ho kadia metima ka 10,000 de bedu 10,000 pacha ene plastic ni ceiling ni bibia complete okay wo shall see free from full level me am two foundation good concrete bibia to finish and wo de ene 1,000 and one no buy 10,000 aha 10,000 and wo we de ene so na wo lentil and enu mom ye 25 enu bebu ye ni nyina bebu from kiri lentil ni bu man ka full level ni nyina de dan nyina ntimi musa ada oh ya man nkasa edan so bu no na ebu a ba bi dwiri enye bibi na ba be dwiri ni nyina egu a enti se fa ni nyina bebu da problem se na iron ross mu da Mateo de na se dia me kura me de ntia me busa dia me de compare ni se wa wo share foundation ase no wo so bo ka 10,000 ono a oba ye na bi full level ho no wo so bo ka 25,000 and one na mpese ye a ntia me ka asa akura ma me fa ye no nya dan enwura mu no ntia ma me de eno no ewura mu ya na me bo sa da me nua ne dan ceiling afi eye okodam ni opira ye okodam ni ye mo ceiling wo ya dan edan na dwena na me frɛ madam for man be wo ya dan na me bo ceiling ye bibia se ya e program ni team baako ba ni team baako iron gate e na no wa ya to another one eye o de ya te dan de si o si aye ne de eye wo ska na wo beje dan na woni problem wo bibia hye mu complete eye yate wo de no a wo ka no ya wo se ho obi an kire se ye maami ana ne ma no de no
wo de no etache maame we de no ana sen na hefa na wo de no wo me de yete one room ansa na me isi me de no entache maame ne de no eben maame ne de no side ho ana eben but one room hyentem na asase ne bi da animu kakraka ana asase ne bi da animu ene ye ne yefa ya ye ne sei na animu ni nyina da ho na de na animu ho no ankosi bi ho ne de etache maame ne de no nko ana akwa kosi ye se ye ne adwene se animu ne de daache na enuafo no betima akase bia yesi na enuafo ni nyina nya bi nti ene efa no se me makodi one side me ba ko ba na animu no nyame ya adom na bibia to ye na se ye se ye beboa ma yesi dan na ya boa nti se ma efiri maame no ho ba ba bia wo asi wo de no ye betimi asi one room wo mfimfin ya to ma to blog no kra na wo mu hwie nsuo gu okra nti se hono nso so betimi ya se o pa che se wo de ne de mama ame ne nka ho asem bi se no de sa asase ne de enye ono ne de ndi opa de se mfimfin ho no ene on fa nkusi ne de enye sa me pa cha wo ekaya wo ka se 25000 o bo maame na mane me pa cha bi mama na mane edan na usi ye no bo ka se mama na mane open akra medase medafo ya kwahye video no aba gidi se ne ekoso nyina wotie ye na wohuni a ekoso na magina eno so na me de mefutuo kakra me fa wom no atudwa na ne nyina ene se abrebia no me ye ne afoforo endi ne yie. Always be fair with others. Na be boye be ma ya brabo esisi yie so bimpo ebo ye ho po a enam saa nneama ne sunti Nyankopɔn bɛgye yɛfrim abusua mede besi ha sei da senenso yɛbɛsan so ahyia biem medin ne Nana Akosua Adepa hanso ɛda so a ɛyɛ Emergency Ghana TV. Like na share na subscribe na fe drop a comment no ɛwɔ comment section honom na foma me abusua samantin ka bi ma me ne mo edi enkra. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corpland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corpland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corpland to tackle this problem. So Corpland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Corpland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Corpland for your next online transaction? Visit us at www.corplandtechnologies.com.